Pia, ebusia for your sign is here bio. Teacher Opoku Abrantia and America say. Teacher Opoku what nasi? Edia fa aboa abirichire ho. Ai, ebusia pa ni kwasi Atta ananse akua abirichire. Mama ye Teacher Opoku what nasi o. Empanyimfo se sebi mpreduasa. Aboa abirichire kura woni muta na ntise wo fui. Sabepepe na wudi abirichire boni ye chia, wo bo wahina. Aboa abirichire wo se hwe. Akwa wo ho ni yana omfu abodi se. Empanyimfo se wo fa abirichire adamfo a wugya abodi se. Sabepepe na empanyimfo se sebi mpreduasa. Se kurotwa mansan kwadwo agya ne nkwase semudi a na won kan sa aboa abirichire emewu ni mfichire emfa ne ho ene ne ma pia. Sabepepe na empanyimfo ebu beni bio se aboa abirichire wo se wo ye kasese na ntwi a enkaji se ne momma ene be firi sirem aba asante. Teacher Opoku what nasi o. Erebe kan dako amu owu a obedi hene. Sabepepe wudi abirichire boni ye chia obo wahina. Aboa abirichire wo se hwe adwaman kotokuo obakofo ensoa. Aboa abirichire wo se wo suro ayefre enu nti okofa ne na saa ne woni se na agyaire ene no. Sabepepe mpanyimfo eka bio omo se aboa abirichire wo se ye befre no no okwase ya paade enke yemfre no oniadenfo. Pia we de baby no mo a efa aboa abirichire ho. Sense me bio na yentoa so efiri se pii e wo kwa me de ebere wo. Teacher Opoku abrantie ni. Pia